Voso di Wo Kunu Ni kasa emu oduro Wo Kunu Ni kasa obi ntimi nse kire wo nkan kire wo a kire ba bi sei na wo beti bi e ma bebre ni wo mu kunu ni nti ajapade ye kwa aware ase nyane wo mu nya bi minim papa bi ane ho odene ne manante bire mu abobra wo sika so a start ya we asa a kire na ye de se ni wu awe wo de a oba ni dinini nti wo ni ade bi odi sie no enam ni mpanyini bi a wanyini woda ya lempa so obewu kura na oba na teneje mi wura ndi wo nya na wo nsan se da ache bi wuni wo a wote mesan wo de mesan wawu ansan we manso da akiri oba sunti edisa nyumire ye ka cho se di Wo Kunu Ni a na ye ka bibi kase na de akire ade e betima mo abobra ehunu abrabo awie ye ade e betima mo ehunu mfaso e wo kunu so ade e betima mo wani agifie no wani akafie ade e betima ma be ma krokro wa asetram se aduro no ye de ma wanumire se oba wutie enom voso ase film se ubehunu oba wa wale kunu wase dakor pe be ma ma akoma ne namfofo anim wa yire na tadim se me se wa ma misika me nko odi Wo Kunu Ni en went me ankata da jaizui want man fat boat a wotin kakra no ase ne de o medi bi odi Wo Kunu Ni timi gina ne manim sini kunu kwasea odi Wo Kunu Ni no for so one problem bi wo wiase a yen hye ne nso oba bia na nipa bia ya wo bia ye waja ne to odin akura na ja antu ni din na se yanyem no odwane ene koye abusua dia akure bia eja tudi imponi odo ne yire obeto man se we opese mfa ne ntowan no eja be poni bibia so e kire tumi eja kura edisa wo sitimi ya ade bia ensem fata kire o na wo bu amfu ani wo si atam dade a ene Wo Kunu be take praise o de se wo se that's the reason why India so ware a Wo Kunu nko na timi sa asese odin ade ne din so odin so eye wo papa na to odin nipa wo tumi bia wo betima asese din papa de ma wo eye Wo Kunu dubo so papa frau adwo boatema but now Kunu Mr and Mrs boache boatema wo yi wo sidie ni bi ato agire etire tumi a waja aton ama ne se onfa nkora o disi we ni papa atam dade a ede ne kan na anu a wo si Wo Kunu kwase yi na anu papa odo ba wiase awensa da gotem kofo sere no no ukotam no na wo susi egu papa ni maze Wo Kunu di onim nsanom wo fom oketua bi no watima se ne kwase a sada na chi ba wo na mu no da wanim ye hale ono afere ya TV no so afele obi adi ni kuna tema nkofo ka cheze kasa na waka no enye panicha me dia me ye fie kra ya ndete me za ne wanya de yi ya ndete so ayate ene mu fie susu no obi ya nya we ma no unya hwe e ya pameda mu fie e fie bi anim cha opaka no ye nche obi adwapade obi yiri di ni beda wo ma na feeling station ni ma de grondia okobo adwama gra na yiri chi wo se mi wura yale yenti na ya na me kan jai emwa o wonyi filling station we dey machi wo wa fairness yo ko shini be ma ho ya odedodo ni pam ti Wo Kunu Ni na ne ekoso nkofo bi kura no se bi na ekoso a wo de gididi ni a wo yi ka wiase nyina ate di Wo Kunu Ni especially yan ya ware no needy ni your side committee kro minim wo fa se skafo o mo wo mpna dodo ni yiri nim se kwa wo ko okwa ne mpna so masi ho enzo sa friends daddy na ade esan wo mavie daddy o obo adwaman so si daddy ade ache ade esan brafie enzo kwakutie na kwakutie agwahye ho da bra agwahye ka ho wo de wakɔwi blanka ho ne nzivia bei di Wo Kunu Ni bio di Wo Kunu kakra krone kakra mani feelings wo baby wo fie no opia wotimatum ni ka ba fie wonum kasa nye ekwa afaso sebu kura duane nye dinini ubu be ma wotimi ne na nsole mfantum ansi mu de wode na wonfansuo nka ho twa na numere ubu na anya sa di Wo Kunu Ni ye ka ho ni die na ye o angle wo hia wana ne kra ni age dinini hu se de sikasa ye kunu nu kwa afaso da ye kunu nchen we nyina ya ho ni die se ubu obi a Beshit na SOMPA ne so sa ekọ wa mantinie wono abubo freeze oba kore papa na eyi go eni obesi wa de maame mama bre ne ye ka bia kire wa dan na mutim na ye 150 million 2 years bia no papa ne na etua light bay water bay papa na bola bay papa no sa papa na be dwene ho bro nya ebedure Wo Kunu ti wo dwene ne ode koma na se eye wo maame wo sa dwene ne ode koma ono ne maame bato wo dwene kura nko ne maame so
wo wi abadwuna tade abɛhya adwene anema abɛhya adwene aduane a mubedi wo fie we nyina nso wa wo se prane se daachi bi oni wamba ye mbo pe proto atwe anua agu so si ebesi fie dia ma obi nam we nyina mu na so ofum ketua bi akasa basa se de wutini ni wo wa wonim se okasa basa frase se wadwene na aye sa ye nya we ma oda ye fie de okuku ye de sa na ye te ye de sa na ye kasa enti na wonana wanyini wanto bicycle da umami abeto no onto bicycle da eduru won so ne wanya ya iPhone 11 ne ho na bepem usuban yi de tuofozo wamuni wamukunu no muni na mema so yenya ne yebeme ya sa ahunidie yebeba next time dimidi akonkon ho okay ofo ne du kuni eye good ene koma ema no sa na yebeka no na de ya kan nyina ne se wo yebema na utie ye ka du kuni no wa 7 predressa ukodidi abonti ja o ma ofie na sebe uma no e de kom na eda no wo ye du ne enye ye wo nka ho ye wo frim sesi a mayi wadi ana mayi wa ma ye wo frim ba ma 7 predressa bra wa wonti a wagya wo yire no ma wo oba nya oboni bia no ye wo frim ye du ne enye ye tienie pa aha kwakuna da kwakwam de wodi na to TV ni so on fanto so official name na wona Samuel Judas se mi yinkrofo bi ma nti mi din na da so no wana yesa I see SOMPA didi SOMPA didi so asempe SOMPA didi memo mijo why memo mijo na da so no okay satan me nanti be na me ho fe wo we are making a lumba ne didn't know station enti de me pesa me kan nyane se ofo so ti asem ye pa di wo kuni wo yo ba asem aye kan nei em pretend na nya bua paye se de wo kunu ye wu e ma bi pesa ma de wo kunu ye 7 pebo na ba so Ghana ma ni bin mum pa ba so bode makasa asemo se sika hye bema botom no oba hu ya eya wo de ya wo tienie pa hu kru ya eya wo de ya sa na nyame bo mo na mani ntimu hu bema tabo se to so be 5 obo so pan sika na wo je no wachem oba utwu mu ta bema sa sika no wo oba wo de ya ka hu wudi ni wo de bema oba bia kwaje ba bi twa adwajo se ni kru timu odin but when sana wo de kire se okuti modi wo su busa se na wo wudi ni pa bia mani kura na ni kura ya basa o tunufu ba bia wontie kumaso dan mu atena tuo de bia akosu ya na sa made o mani kru sika bi onya bi o de kwa da foforo ni kru kan wo twa na da pa kumasi fiem ni brono so ya manfo atwa mu ahia be men so mpekasa be men nya hwi je wo pe bia be me de ma enso wonu mu kasa e ba no anu odin edu kunu kwaku ukunu kwa ajeman enti wonya obibia da wotima kan bibia kire ne da e ma bi nim nase e ma bi nim me pa chaw ye dan ya mfumso de wo ho wotimi nyimfia wale mu da anani pa wabrabom se mfumso ye fimu da nenso se fumu a ye wakasa bi ka kire ye kun na odidi ma ebi di no oka me ne me ma no ohwe me no ye wakasa bi papa bi ka kire no ena Ghana fo ma ni binum wafum ni kunu no ne ya tena se a ye ka asem no ne ye so mpa na chew no ne oja okay mo de okay so se ma ye obone a okay o de mpa chew a chew pa bi a okay so bi anya chew papa a chew pa bi a ba pa wa chew ene mas e ma yi na wo so ntia oba pa wa chew na mpa ni fo tra se sinkonwa akohwe asem a o ka che ukuni wani ukuni pa na chew na wi ano wie no sa ka se okay so se ma ye obone a me pa chew anya chew papa anyi ntum ti de pese ka chew se sua kasa di ukuni nyasa sabi atale nko o se wo sha atale na ukru kanfo nya no na yeka udi ukuni a ukuni brebo na nsu ni oyima da Ghana for mani bi nim ti de bi odia ba bi mi kunti modern asem afi wanum e ka che ukunu nkonkonsa wudi fa ukunu ade wo ye man tu mo bi hu umu abusuafo hu oba papa a wo pese odi ni kunu no wotimi kokurom koto ade de komasa be ne maame no wabodin
fo suo na semento mrew kata ni kura adaja so now ye bema papa nso a oba ye o say ya un say yes bema no kwa bonten no nya sika 5 million a wo oba no udi mu 3 million bema no for 2 million that means odwene ho wo oba no ukakasa de udi ukunu ni usi ukunu ma 7 prejudice oba bi wo a ni kunu worry no ni kunu na de bia o si ni no ma kwa bi so bema ne mpene sa nenso okokape ayatem didie bema no obehwe yes say nwa maabom awale bebebe mu gu aso dem ma mo bompa eche awrade ye pekunu busase de wunya ye ne udi ni eno asa nyame ne madoso wo ma wo ba ko no hwe so pa bompa e ya kom kire ga ayi ma atwea kɔre bepo no mountains so regu ye mu boa di wukunu ni ma wonum kasa efi wonum kɔ wukunu ho no enye ade ye perfume ehwam wonum kasa nye wode ane se wa fa ho na wo kɔ dipa soma se ode se fata no wo yifo sukura no na hye na jajajajaja ete se do enye no o to oba ohun ofe be ma no oba waru sesi ano eye den na anu nansa waja wo okay check it wonum kasa nye o ha wukun wo teti wukunu dodo di wukunu ni kasa che wukunu kasa papa so na hye ni botoma obeyi amam ofozo me dase okay na nampedu obonyum bi wo se di wukunu ni o na wa mo abaywa di wukunu ni o na wa abaywa ofozo be kan tete no ho se wo mu kuna ya na eden se ono kura be hia na nenso kula no ya ade e wo ho na oba na said ye ya na wo ye fe ne ye sapa abaywa asa boniti kura no enti se we mu kunu na we ni a enya ade a wankasa no benya abaywa papa bi ede ato na so na yesi di ukunu ni na oba ya wo tie ye enne enwumre ye ka cho se eya no wanya tachrema de na tachrema bidie na fa kasa ukunu ho ne dinini na enye se emanum binumu adane dane wode ni kuna pawa ahyemu wo bedwemu ene ensemu a wo keka ana yi menkoa na kyesame ye oba wa ware mi ana ena wonkoa ne bema na otwi hwadu krom no woda me de ma menwene me ho ne jade a wo ye no ena wonkoa na wo ye bema adan wa chimi aboso se no so krampo e kire sen ye bibi kura wo ma ye ho ntoye wo fi ase nom wo si di du we se ya wo de ma minti no o sole ana o bodwe wo me so be se nkwohwe o nkofo ana se wa fefo mema sika botina wo yi ma wonom gas ne wonom yire mu wo ba da ben ya wo ba be tete ma bra bosa ne ya kan sem se prekese na ye de agu wonom so na fo so be ma enne ma ne bi krampo timi bie wa no esi wonum kunu sa waye kwase ampanin ana kwase abema etese wo enso ade ensa no na obi a oso ye kwase ampanyin ye kwase abema no na wasa akwada wo na kwase abema no sa de ne nsa ato no so na ode na ato no so afa no wabuto no so na wadahe na ogigum na oje ho wankasa na obi wo a sabie so sabie ku kwase no wo chen abema no impredu eti bible ne ka asem bi fa ema kwanya ye befa so a ye betimi aweni ye krunu mu akoma ekwan ye befa so ye bedi ye krunu mu ni e wo 1 Peter chapter 3 verse 1 no obi wo ho a woni kunu ka asam akwan bi wo ho a wo mie wa no eno betimi di awene bema no one time ye ka cha wo se ye nyantoboase o wawadiem na akukwa ntwiwa otunkosu a wantimi ahwane no ni nyina ne sa abotira wanyanti ene ma ne basa eya na mpanyin e kasa yi oba kwasea ena ya na wotena wade ase edi bedudwan kan tete no sa wotimi tena wade ase na bema ne mpenafo bo akro sa kwale dodo sa beka ho na so ni nyina mu no wo ye oba wo ka wano tom oba wo nye oba kokoni oba wo nkasa rough oba wo di wo kunu ni wa kwanu asa nyina so wo hwe ne yem kwom no wo hwe ho aduane e de ama no wo hwe ne ho siesie mu na pomode ho nsam nyina no wo ma ne da wa bem na wo ye wa sade esa wo ba mapa eno ne yese wo ye oba pa eba ne sa be ma no ye bibia ma wa wonwene ho eba ne se ni monyam hye na obenya wa wadiem ama bi kura pa sa so wa busua wonom wa akire so eti e ka kire se
so pesa wo win be ma koma pa te said ye me nua no memo mo ha say no Judas ene ojo ba be wo Yesu yi wonum timi gigigigigi ne ma so eye ne kama ne nyina ne se ma no wonum ano tene wonum ano enye kate se makoyira wa wonum nkasa bum nkasa nkyere obukronom no mu wie so ma sa akwa ma chi da bi oye sa ye fi ha mema de oye sa be sake one time e catch your play ye prefer eti sa so na me nua menum omna sa ma me too eti sa so na ye nua mema no mo fie no bi enu wa sabi opensha so kan tete kura na ye se wa ba totoa ya na etwene be ma dem ana se bi krampa oba no sabe wudibre esitie e society ni mu bia no for so be na e ma ne mema na e kwa challenge e ma ne bi wa krampa madwuma kura no maketua so che mu kunu nim ti na wagina saa de no so na wode esisi ni kunu no okasa fi de kire no ensemu ehia fata no no oka kire no so no edura na dwona sa wo pe sa wo ya wo hye sa wo pe ban so a be makoro ya usu mu no ni no no akasa so na obetimi abonto for so be ma ye hwe ne ye kunum na na betimi aboa ye enye so akofa mpedente no usu ntinti ne ha mesraw ye kase ye ne saa de anke na nanom no enka ya meto wonum se omanyinya ashton kro from abro say yo etisi apese ye nya ni monyam hye wo ye busuam ene ye society ni mu na hold ya ye hwe ne ye kunum na bempa otai wachi na se bia wo kɔ baabi na mpo woni wachi na se ni sunsum keke kora mpo ene ono akasa ni nhira nsam ka ho a baabi akɔ bia oba wodi nkunim na ekɔ alwati amete ame ye nhira ana ni salutu why me da se papa ye ntofo so be mana na ye bo asiama me nchia na me na se oye bempa na me bo awrade mpa ye se obe me akomapa na ono amo no so akomapa na yetimi atena se ya akɔ awie fo so me de ma no asi